Ahantahene otumfo bedu bonso asan akansi sudua biomu se wonmo japade bia sensa sese de ya wormo ahre bibibia womo ahre no womo ka bomu ebiem no womo asaje agina mu aboa ama wonkro no agina ne nan so ama mpuntu afa ne ntoma pa de fra mamufo anasa adehye so anya so fa so na Adom TV Kasee edin komoyi Ahantahene a ono enewo Ahanta ehia nananom ahemfo ne manfo wode to wonanim se obedi obebia se ne obeboa amampuntudwuma aba mpatem ho osan ede to dwa mentimi ho ase a ekoso ewo ahene emu nsem ewo mpatem ahodo a ewo ho no obehwe na womo esiesi na asomdue aba mpatem ho Ahanta ne mpuntu da obibia wana koma ho odamesoma koma ho na bibi na wesi na manyama akobasa Mabey etim na kambiara owo busuem owo nananum owo adofum ye beken na bom ne asie na moto de bien ye education oman bia no education here papa say obi na say na anaja na anhwe ba wo school a mpuntu ba brabom ti ba be mehwe de school awo Ahanta saso di nyina la o fa watampe fra na mpo so wakada national math and science quiz ye benya schools awo Ahanta wo ko jira mai wa national o Ahanta ni din no wa peja osan ede tudwa na nisu ade a opese ode boa suku hu nsem sene nkwada ewo empatem ho no wo beko onanim ewa brabom efi school our friend Bedubonso SHS Ahantaman na Bedubonso GHS woni takrade se ko hu school na woni takrade na obayo asefem beka don ko school beto ko school meba medibeni ba ko dem school na ado na mamado ma school na farin tambefra efi mbebun o hade wo pe school akọ ye obi wo a ofifiem onimade but skeni fie metal ekubi a